Mogya adi afiri sane tɛkrɛma da bɔdweam nkyiri toa nkyiri so a na yɛ Awurade adom. Na adeɛ baako a ɛnɛ deɛ yɛhyia ho nkuran yɛhyia ho nkuran na yɛpagya wo gyidie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔnhwe ase. Season yi a yɛwɔ mu yi ɛduru season bi a ɛhia mpagya. Nyankopɔn nhyira wo. Na mesrɛ wo, ebia na wonim Jesus. Sɛ wonim Jesus nso deɛ a, ɛneɛ deɛ meka nyinaa wonka ho. Amen. Deɛ meka nyinaa wonka ho. Mepɛ sɛ wohunu Jesus na menhyira wo. Adeɛ baako a mepɛ sɛ na wohunu ni. Ogyidini bi anaa Kristoni mapa biara nyi ntom sɛ wowɔ battlefield. Yes. Wɔ under battlefield. Amen. Amen. Sika FM. Na adeɛ baako a mepɛ sɛ Kristoni biara anaa gyidini mapa ɛte asɛ nso obi ka kyerɛ wo sɛ wabɛgye Yesu adi nti biribiara ntumi nsi a ɛne ɛnyɛ nokorɛ na ɛna nkɔmɔ a yɛredie no ɛyɛ nkɔmɔ a ɛbɛpɛgya wagyina yie na kyerɛ wo kwan wɔ Yesu Kristo nkyɛn. Nyame nhyira wo. Amen. Kakra bi na Yesu Kristo aba bio. Sɛ wo gyidie firi tɔ a walusu. Wow. Amen. Amen. Wo gyidie firi tɔ a walusu. Walusu. Nti m'afotu a mede bɛma atiefoɔ nyinaa ne sɛ bɔ mmɔden sɛ wo gyidie wobɛkura mu yie. Amen. Kɔsi sɛ Kristo Yesu bɛba. Number one, ɛma biribi a mu wabam. Mm-hmm. Yɛ asɛm no ye. Meka biribi a yareɛ ka ho. Yes. Sɛ obi ka kyerɛ sɛ wobɛgye Yesu di a wonyare a ɔboa. Nka Yesu akyiri ma ntampea no ɔse ama yɛdeɛ bɛn? Mɛsa yɛ yadeɛ. Nti ɛno nso ka ho. Nti yareɛ aka wiase anammɔntuo ho, ɛka brabɔ ho. Nti ɛma yareɛ mpagya wo nkɔto bosom so. Tie ne yie. Mmoa ba mu mu sɛ yareɛ abɛtɔ me so ma yɛ ɛnkɔ. Mesrɛ wo yareɛ ka ho. Hyɛ no nso. Ebio ahohiahia ɛka Kristosom anammɔntuo no ho. Yesu na ɛkaeɛ, ɔse mo ho bɛhiahia mo wiase deɛ. Mo ho bɛhiahia mo. Yɛka ahohiahia a, adeɛ a wonim sɛ ɛbɛto na ato. Ɔde aseɛ na wotwa w'ani baabiaa ɛntwa. Oh, oh. Ɛ sɛ woakɔ ahohiahia na nyanya adeɛ mu. Ɔde aseɛ. Wodi bem nso yɛbɛbua wo fɔ. Wondeserve sɛ wokɔ jail. Nso so. But ɛde wobɛkɔ. Gyeme sɛ amen. Amen. But adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔhunu ne sɛ ɛnkyerɛ sɛ Awurade arejecte wo. Sɛ saa de no nso. Ebio yɛwɔ ɔtan a ɛnyɛ ɔbɔne so na ɔtan no firi ba. Na mmom ɛyɛ Kristo a wagye no adi ɛne tenenee a wonam mu nti ɛna wiase atagɛte sɛ no this particular person mepɛ sɛ ɛwɔ sɛ meyi nipa bi na mewura ne mu na metan no kɔsi sɛ n'aba mu bɛbu. Gyeme sɛ amen. Mepɛ sɛ nsɛm a mɛbobɔ so no hyɛ no nso. Satan huru Christian life. Satan huru value. Satan huru standard a wogyina. Amen. Amen. Wɔsɛte adwamammɔ a onya wo. Korɔ no onya wo. Nti atwa sɛ ɔfa nipa bi mu de wo to tankuruwa mu. Ah. Wɔde aseɛ. Nti baabi a wakɔ han dan no. Satan bɛyɛ ama nipa no nso abɛnya adom wɔ hɔ abɛnya dan. Satan no no. Wɔde aseɛ. Na wataa wonya no hwee. Nyɛ bi a wakasa tia no no. Ɔbɛtaa wo. Deɛ ɔbɛyɛ wo no wɔnhwe a wobɛbie w'ano aka bɔne. FM 89.5. Wɔde aseɛ. Yes. Nti Isaiah abɛka asɛm bi wɔ ha. Isaiah chapter 54. Mm-hmm. Verse 1. Ah. No. Isaiah 54. Verses 13. Isaiah 54 verse number 13. To 17. Ɔsɛ na Mepɛ sɛ obiara ntie me. Na wo mma nyinaa bɛyɛ Awurade asuafoɔ, na wo mma asomdwoeɛ bɛdɔɔso. Ɛsiane sɛ woyɛ teneneeni nti, di kan bue Matthew chapter 5 ansa na woaba ha. Verse 5 verse 11 12. Nhyira ne mo sɛ wɔyaa mo na wɔtaa mo. Wɔya mo. Na wɔta mo. Deɛ deɛ nhyira no. Ne sɛ ɔya mo. Sɛ ɔyɛ wo. Ah, na ɔtaa mo. Na ɔtaa mo. Nhyira ne mo sɛ wɔya mo na wɔtaa mo. Ɔtaa mo. Na me din nti wɔdi atorɔ ka nsɛmmɔne biara to mo soɔ. Atorosɛm deɛ wonyɛɛyɛ. Yɛka nsɛmmɔne yɛ deɛ. Ɛto mo so. Ɛto so. Momma mo ani nnye. Sɛ ɛba saa a ɛnsɔ so. Momma mo ani nnye. Ɛba saa a ɛma ne nhaw. Gyeme so amen. Amen. Ɛwɔ sɛ woma w'ani gye. Na mo ho nsɛpɛ mo. Ma wo ho nsɛpɛ wo. Na mo akatua so wɔ soro. Ɛfiri sɛ w'akatua ankasa ɛnyɛ obi yere a wafa no nti ne yɛyɛ wo. Nyɛ bɔne bi a wadi na mmom Kristo. Nti oh, hyira mo. Satan value ahunu sɛ no this particular guy megyaa no a ɔkɔ. Oh. Hmm. Yɛwɔ sɛ mefa nnipa bi mu apɛsikiriti no. Ɔde aseɛ. Ɛde ne to tankuruwa mu. Ɛsɛn n'anim onyam. Ɛdisgrace no. Nhyira ne mo. So wɔya mo na wɔtaa mo. Sɛ ɛba saa you are blessed. Nhyira ne mo. So wɔya mo na wɔtaa mo. Ɔde aseɛ. Ɛba saa you are blessed. Wɔyɛ nhyira. Amen. Amen. Nhyira ne mo sɛ ɔyɛ mo na ɔtaa mo. Na me din nti wɔdi atorɔ ka nsɛmmɔne biara to mo soɔ. Momma mo ani nnye, na mo ho nsɛpɛ mo, na mo akatua so wɔ soro. Na saa ara na wɔtaa adiyifoɔ a wɔdii kan no. Meda ase. Ma w'ani nnye, na wo ho nsɛpɛ wo. Ɛfiri sɛ w'akatua so wɔ hene? Ɛsoro. Ɛsoro. Mekotoo Isaiah. Isaiah chapter 54 verse 13. Ɛba saa a, Kenkan wɔse sɛn? Wɔse, Na wo mma bɛyɛ Awurade asuafoɔ. Esiane sɛ wonim Kristo na wotete wo mma wɔ nyamesom mu no, wo mma bɛyɛ Awurade Yesu Kristo asuafoɔ. Na wo mma asomdwoeɛ bɛdɔɔso. Na wo mma asomdwoeɛ abɛdɔɔso. Tenenee mu na w'ase bɛtim. Number one, bɔhyɛ bi ni. Tenenee mu na w'ase bɛtim. Wo ne nhyɛsoɔ ntam bɛtwe. Na wo ne nhyɛsoɔ. Ntam bɛyɛ deɛ bɛn? Ɛbɛtwe. Ɛbɛtwe. Na wo. Wonkɔhyɛ obi ase. Mm, wo ne ne ntam bɛtwe. God himself will lift you. Amen. Gyeme so amen. Amen. Ɔbɛpagya wo. Ti asɛm no ye. Nti wo ne nhyɛsoɔ ntam bɛtwe. Na wo ne nsuro. Na ehu nsuro paa. Nsuro. Ɛma wo so. Na ahudeɛ nso ne ne ntam bɛtwe. Na adeɛ a yɛfeɛ ɛne wo ntam bɛtwe. Na ɛremmɛn wo. Na ɛmmɛn wo. Hwɛ, wɔpɛ wo ntɔkwa. Ti asɛm no ye. Ade a yɛ feɛ ɛmmɛn. Ɛmmɛn wo. Gyeme so amen. Amen. Sɛ yɛka sɛ adeɛ wei yɛ hu deɛ ɛmmɛn. Ɛmmɛn wo. Wade aseɛ? Yes. Ɛfiri sɛ tenenee mu na wase ayɛ dɛn? Atim. Atim. FM 89.5. Tenenee mu na wase atim. Atim. Owie na ɔka asɛm bi wɔ ha sɛ. Hwɛ wɔpɛ wo ntɔkwa. Hwɛ Satan ɔpɛ so ɔfight against you. Nso ɛmfiri me. Nso nyɛ Awurade na asɛte ama wo. Na deɛ ɔhyira wo soɔ no. Gyeme so amen. Amen. Nti woyɛ gyidini a mɛka kyerɛ wo, wo ho anibere. Aba o. Asantefoɔ se ɔma ma na ne ho ahi. Ɛne deɛ. Na dɔm nso ani sa deɛ ɔso ntakrakyɛ. Yɛnyaa wo kwa. Gyeme so amen. Amen. Nti woabɛyɛ gyidini no, ɛwɔ sɛ ɔhunu sɛ you are more precious to God. Number two, you are enemy to Satan. Ɛno deɛ, nti wɔ sɛ ɔhaw ne ba. Wɔde aseɛ. Nti deɛ Satan ɛpɛ sɛ nka ɔyɛ through you ɔntumi nyɛ. Nti ɛtwa sɛ ɔde wo to tankuruwa mu. Yes. It must come, ɛndeɛ. Mepɛ sɛ asɛm a na mebobɔ so kyerɛ wo no, wosom. Amen. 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 Ebio, wabɛyɛ gyidini. Wɔse hwɛ, ɔpɛ wo ntɔkwa. Nso ɛmfiri Awurade. Na deɛ ɔhyia wo soɔ no. Deɛ ɔhyia wo so. Wo nti. Akoa wei mɛpira no. Wo nti ɔbɛhwe ase. Te asɛm akoa wei mɛyɛ no aduro. Te asɛm ni akoa wei mede ne bɛkɔ bosom so. Mɛku no atwene. Mankuna ne nkuma nkokɔba. Ebi nkekae no no. Gyeme so amen. Amen. Ɔsɛ deɛ ɔhyɛ wo so no. Wo nti. Ɛyɛ nam tenenee berɛ a wobɔ no nti no. Ɔbɛhwe ase. Ɔbɛhwe ase. Hwɛ me na mebɔ ɔtomfoɔ fiti Sɛ ɔka so ɔbɛhwe ase a, obi hwe ase a, deɛ ɔda fam ɛne deɛ ɔgyina hɔ difference wɔ mu. Yes. Amen. Amen. Kyerɛ sɛ ɔbɛfɔre koraa. Wayɛ sɛ me na mebɔ ɔtomfoɔ fita gyabidie mu ɛna ɔbɔ ɔsɛefoɔ. Na ɔbɔ akodeɛ sɛ ne nnwuma teɛ. Akodeɛ sɛ ne nnwuma teɛ. Na mebɔ ɔsɛefoɔ sɛ wɔnsɛe. Wɔnsɛe. Na akodeɛ biara a ɔbɔ tia wo no ɛrenyɛ yie. Adeɛ a ɔteneneeni nhyɛ no nso no no ɛna weapon. Fashion against you shall. Gyeme so amen. Amen. Ɔpa wɔnkɔ sɛ ɛkɔto dɛm. Ɛnto missiles through Holy Spirit because every Christian yɛ fence ɛyɛ Holy Spirit. Oh. Na ɛden sɛ deɛ ɔto aba no bɛtumi apenetrate. Good. Ɛden. Wɔde aseɛ ɛden. Kan hɔ no bio. Ɔsɛ akodie biara a ɔbɔ tia woɔ. Akodie biara yɛ ɔbɔ bɔ tia wo no. Nyɛ yie. Nyɛ yie. Na tɛkyerɛma biara a ɛbɛsɔre atia wo no. Nti mímí gyina hɔ yi always and praise God always and praise God asekyerɛ ne sɛ wosesa akodeɛ a ne yɛn nkasa no wonyame. Wobie w'ano sɛ wodome nea wo ne w'asefoɔ yɛ nnome. Because Abraham nhyira yɛ m'agyapadeɛ. Amen. Gyeme so amen. Amen. Ɔde aseɛ. Yes. Ɔsɛ mɛhyira wɔn a wɔhyira wo. Na deɛ ɔdome wo nso no, mɛdome no. Mepɛ sɛ agyidifoɔ a ɛretie me nnɛ no anam asɛm a mesi yɛsie wo nkuran. Gyeme so amen. Amen. Awurade nim wo. Obi a woyɛ Awurade dea no, ɔnim wo. Wow. Wonya ma wiase no no watwerɛ wo din wɔ ne nsa yam. Ɔnim wo dada. Ɛna nyɛ fei ɛna wɔbɛhu. Wonya ma yɛ mogyatoa no na wɔnim wo. Ɔnim deɛ ɔde wobɛyɛ da bi. Wobɛyɔ. Oh. Hyɛ no nso. Nti bɔ mmɔden sɛ wobɛkura wo gyidie mu. Amen. Hwɛ na woanhinhim. Wọ́n yà sẹ́, Satan ọbẹ̀bẹ̀ te sẹ́ sorọ̀kye, ọbẹ̀bẹ̀ te sẹ́ hum. Amen. Sẹ o paniki te sẹ́ Peter a, ọbẹ̀ mem. O paniki te sẹ́ Peter a, ọbẹ̀ mem. Gyeme so amen. Nti Paul se mo ntintim. Ma mo nhinhim. Monkɔ so Awurade adwuma mu daa. Na monim sɛ mo berɛ ɛnyɛ kwa. Nti meyɛ adwuma wei a meyɛ no. Satan afa nipa bebree so apɛ security me. So many corners. Ebi kyerɛ me sɛ ɛka boot. Ti asɛm no ye. Yɛkyerɛ me Kumasi ha. Ama yɛde me kɔ Central yɛgyeli me mekɔdaa mu. 92 yɛbɛkyere me 96 yɛbɛkyere me wade aseɛ a broad difference yɛma matwofoɔ firi astan abɛbu me kagyatia ebi ampusu me ebi ne wapusu me nana poku aretan yɛkye me kɔ ahemfie ogyaa me adeɛ a mepɛ sɛ atiefoɔ atie me ne hu ne sɛ ɛnyɛ wadwen sɛ wabɛgye Yesu adi nti wobɛfa ne traa. Hwɛ, ɔboa wo. Amen. Amen. Na yɛn na me werɛ ho sɛ bebree nam pɛ solution. Ɛn ano yie oo. Bebree nam pɛ solution. Nti wogye tom sɛ woyɛ Kristoni. Ɔboa, ɔboa. Ɛna wonim nea wɔsɛ woyɛ. Hallelujah. Amen. Ti asɛm ni. Matthew chapter 10 verse 34. Matthew chapter 10 verse 34. Wɔsi ɔko di asomdwie anim. Wɔsi ɔko fight. Ɔko. Hmm. Edi di ayi. Asomdwie anim. Ah. Asomdwie mma nsa na ɔko ayɛ deɛ bɛyɛ. Aba. No. Ɔko ansa. Hmm. You can't be a winner without fight. Ɛdi ampa o. Papa. You can't be a winner without race. Ampa paa. Gyeme so amen. Amen. Mepɛ sɛ ɛnɛ ɔbadwemma a wɔtie me no ntie ne yie. Hmm. Mom yɛ na yɛ ne yɛnkɔbu sɛ Zuma. Sɛ ɛkwan bɛɛ so na ɔfa yɛ ɔnyɛ super father way title. Abere o. Abere. Hmm? Ɔte yaw pɛ. Ɔpɛ sɛ ɔkɔ water weight. Mowia berɛ a ɔbrɛ yɛ. Ɔbrɛ. Gyeme so amen. Amen. Yɛn na yɛ ni na yɛn kɔ bu sa Tyson ɛne Bruno. Ɛne ɔde sɛ Lewis Holyfield nom sɛ ɛkwan bɛɛ so na wɔn fa yɛ wɔn de bɛnya heavyweight title. Wɔn abrɛ papapapa. Nti to get heaven is not easy. Oh. Wote deɛ mɛkyerɛ no ase? Yes. There were so many consequences. Now the story is standing against you. But stand firm Amen. and fight against that consequences. Amen. Amen. That is Christian. Gyeme so amen. Amen. Deɛ nti a mema saa message ɛne da na ne 3 days na mehwɛ Christian channel, Jesus channel, na mehwɛ na wɔn act movie bi, na movie na wɔn act no ɛne sɛ Akristofoɔ ɛna ɛkɔ race na baako Satan wura no ɛna ɔpem deɛ ɔne mmirikatuo no to fam. Gyeme so amen. Wɔwɔ no saa tete sɛ wɔn kɔ te hɔ a na wɔsi no mahwe asedeɛ mɛsa asɔre na akoa no de vim full speed ɛkɔ sɛ wɔn ho kɔdi first. Ɛna maa mi hunu sɛ Christianity is the same as race. Ɛte mu ɔno nkyɛn sɛ da fam. Wate aseɛ? Maame, wodi adanseɛ sɛ ebere bi atwam na wɔn ma amanfoɔ aduane di. Ebere bi atwam na wɔ stores bɛyɛ sɛ tere. Ɛnɛ store no agu ma deɛ ɔbɛdi ɛden. Ɛnɛ wɔ ne nkɔbɔ so. Hyɛ wo ho dene. Gyeme so amen. Ɛyɛ fight. Ɛyɛ fight. Ɛna wo ne Satan ko. Wate aseɛ? Stand firm. Ɛmoa ba mu enu hɔ. Ɔbɛfa nnipa bebree ma ba advice o. Maame, sɛbi sɛbi ɔsoro boa deɛ waboa no ho. Ma ɔmmie quotation no nkyerɛ wo. Ma ɔmmie saa quotation no nkyerɛ wo, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ Awurade boa deɛ wasra no. Saa na waka no. Psalm 20. Wate aseɛ? Verse 6. Verse 6. Ɔsɛ afei na mahunu sɛ Awurade boa deɛ wasra no. Deɛ wasra no. Na wɔgye no so. Gye me so, amen. Amen. It's better for everyone. Sɛ woyɛ gyidi ni anaa Kristo ni mma paa. I'm not talking again. Menkasa ma church goers. Dabi dabi nye wa wokɔ asɔre ho asɛm. I'm talking about the believers, yes. True believers, true Christians. True Christians. Amen. Amen. Ɛnɛ biribi agye agu. Wɔde aseɛ. Wɔnhwɛ yɛ a wadanfo bɛdaadaa maa ne okunu ntɛm ate. Wow, be very careful. Na bɛrima no wote ne ho yɛ deɛn? Ɔmo a wɔntumi hu. Sese wampaa secondary school hwɛ sɛ na na ho fesiti. Na wapaa sesa. Wowie university, look at you. Na wagye agu sei. Wopɛ na ti yɛ dɛn? Ɛnyɛ biribi a na Satan yɛ fa to hɔ o. Gyidi a wanya wɔ Kristo mu ɛna ɔpɛ sɛ ɔgye to fam. Gyeme so amen. Gyidi a wanya wɔ Kristo mu ɛno na ɔpɛ. Sɛ wonya lusu trust a asa. Gyeme so amen. Mepɛ sɛ wokenkan wɔ so ɔko di asomdwoe anim. Ɔse mususu sɛ mede asomdwoe na ɛbaa. Ɛnsusu sɛ this world Jesus yɛ asomdwoe hene. But ɔse wafa asomdwoe ama. Wayɛ aseɛ? Yes. Jesus mepɛ sɛ wote aseɛ yi. Yɛbɛkan John 17 ɔbɔ mpa yɛ bi. Ti asɛm no yi. Ɔse Yes, Isaiah se wɔyɛ asomdwoe. Mmerɛ a woo Jesus no, abɔfoɔ no nnwom toɔ ne sɛ, Animuonyam wɔ soro, Onyankopɔn ba wɔsɔ n'ani, asomdwoe wɔ asase so. Amen. Amen. Ɛna Jesus naa se. Wosi sɛ mede asomdwoe na ɛba asase so. Ɛnyɛ wa ɛma ne nyɛ w'adwene sɛ meba no metam m'asomdwoe no de ba asase so. Ɛnyɛ asomdwoe na mede bae. Meyɛ asomdwoe hene, but mamfa asomdwoe no amma. Na mmom nkrantɛ. Na mmom sekan. Na meba bɛpaapaa mu. Sekan ne bɛsi with the word of God. Wow. Gyeme so amen. Amen. Sekan ne bɛsi with the word of God. Wate aseɛ? Sekan no atwa wura. Sekan no asiesie adeɛ ho. Nti ɛsiane sɛ ɛyɛ sekan no atwa wura nti no, ɛbɛtwa bi. Nkrantɛ. Wate aseɛ? Yes. Mebaa sɛ mebɛpaapaa mo mu. Na nipa sɔre yɛ tia n'agya. Nti Christianity ɛyɛ separation. He separates you from the world. Paa ɔte wɔ firi wiase ho. Nti obi a ɔkura wiase su, obi a ɔkura wiase dɔ no, ɛbɛyɛ wo enemy. Nti na Jesus se, sɛ nnipa wɔ wiase nyinaa dɔ wo a due. FM 89.5. Wayɛ aseɛ. Amen. Agya, toa so. Ɛnyɛ asomdwie na mede bae, na mmom nkrantɛ. Na mmom nkrantɛ. Na meba bɛpaapaa mu. Mebɛpaapaa mo mu. Na onipa asɔre atia n'agya. Ɔka nipa a, is talking about man. Na asɔre atia n'agya. Ɔbɛsɔre atia ne papa. Na ɔbabaa asɔre atia ne na. Wɔde aseɛ. Ebi a na papa wɔ su bi. Wo papa yɛ nneɛma bi. Ebi nso a papa no yɛ true Christian. Ɔbɛka kyerɛ ne ba sɛ meɛnkɔ asɔre, ɔbɛsɔre, ɔbɛbu si. Ebi nso a papa no wɔ nyame foforɔ a wɔsom no, wobɛba abɛhunu Kristo, agya bɛsɔre atia. Wɔde ne powers nyinaa bɛtrae. Ebi a wɔyɛ malam. Ebi a wɔyɛ idol worshiper. Wɔde aseɛ. Ebi a wɔyɛ priest priest ɔsɔfo ama bosom no. Wɔde deɛ mekyerɛ no ase. Ebi a wɔyɛ occult. Ebi a wɔyɛ nkanka. Ebi a wɔyɛ Baha'i. Ebi a wɔ join secret society. Ebi a wɔ join occult. Ɛna wowɔ bɛwuru Christ. Ɔde aseɛ nti wɔde ne powers ne bɛ stand against you. Bɛbrɛ papapapa. Sika FM. Amen. Wɔde ne powers ne bɛ stand against you. Na ase asɔre atia n'ase. Na asew a wɔkura bɛyie yɛ wɔde ne bɛyie yɛ ne ba na wɔwɔ yɛ ɔbaa wabɛware bɛrima no atwam akɔ nkwagye mu ɔbɛsɔre atia wo. Na onipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo. Gyeme so amen. Amen. Wate deɛ mekyerɛ no ase. Ebi nso a saa ɔbaa no hɔ ɔbɛware bɛrima no no wagye contract. Ɔwɔ spiritual realm. Ɛna n'ase baa nso yɛ Kristoni. Wayɛ aseɛ. Asɛm no yi. Nti ɔno nso ɔbɛ stand against you to fight against you. Na ɔbɛbrɛ ɔbɛbrɛ paa. Ɛgya wate aseɛ. Yes. Nti ɔse asew bɛsɔre atia n'ase. Na onipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo. Onipa fiefoɔ. Yɛnim wɔ ha se mmerɛ a ne yɛbɔɔ n'ate wɔn nim. Sɛbi yɛgu to nsuo wɔn nim. Wɔn nim sɛ wɔn na ne dware ho. Nti sɛ nnɛ wobɛgyina wo so ayɛ sɔfo na efie ɔbosom wobɛtiatia ne mu di a bɛfight against you. Ɛno na ɔse ɔpɛ wo ntɔkwa nanso mfiri no. Na deɛ ɔhyɛ wo so no wo nti ɔbɛhwe ase. Obia ne wa wa fight against the true Christian na wasɔ se di da. Dabi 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 dabi. Gyeme so amen. Amen. Mepɛ sɛ ɛnɛ ɔgye de ne bia nhyɛ ne sapɔ mu nsuo. Amen. Ɛmoa bɛ mu mu enu ho sɛ wabɛgye Yesu adi. Kokɔ w'anim gyeme so amen. Amen. Yɛnhyɛ yɛ master no ateetee a yɛde ne faa mu. Satan pɛɛ sɛ Wɔ destroy no but na ɔnim sɛ ɛyɛ nkwagyeɛ de ma yɛn. Mepɛ sɛ nti Yesu se ɔdɔ me a ɔbɛdɔ mo, oh. ɔtane me a ɔbɛtane mo. Na akoa mfiri ne wura na osuani mfiri ne kyerɛkyerɛfoɔ. Ɛden ma osuani nso ɔbɛyɛ sɛ ne kyerɛkyerɛfoɔ. Brother sister Meka kyerɛ mo, mepɛ sɛ ɔgye di ne bia bɛ Matthew chapter 24 verse 9. Matthew chapter 24. Atiefo atie me nnɛ, montie me yie. Verse number 9. 9. Wɔsɛ wɔtaa akyirikyane akyirisan asɛmpa. Ɔtae ɛne akyirisan ho asɛmpa ka. Ɔsɛ na ɛna ɔbɛyi ma mo ahohiahia. Ɔbɛyi ma mo ahohiahia. Na waku mo. Wate aseɛ? Wɔ wɔn abusuafoɔ, wɔn wo nsɔre mma, ɛde wobɛkɔ so na na wɔn na na ebirikyi. Abɔ o. Ɔtaa akyirisan ne asɛmpa no ka. Wate aseɛ? Na wɔkum bi. Toa so kan. Wɔsi na ɔbɛyi mama ahohiahia na waku mo. Waku mo. Na medi nti aman nyinaa bɛtaa mo. Wanka sɛ ɔman bi o. Gyeme so amen. Amen. Woma fa Yesu no. Na wonni tan. Nanso yɛ free. Deɛ ɛba mu wɔ hunu ni wo da yɛ sum mu. Wobɛ fight da bi a bɛka wani agu so biara no. You fight against enemies. You always stand the battlefield. Wobɛ blow. Mepɛ sɛ ɛnɛ ogyina ni bi a wɔtie me no sɛ ɔsapɔ mu nsuo. Amen. Gyeme so amen. Amen. Ha, woyɛ sɔfo yɛbɛtumi asoma obi ama wabɛka w'asɔfoɔ ho. Hwɛ, bɛ disturb papa. Yɛbɛsoma obi. abɛka sɔfoɔ no ho ɔbɛyɛ no adwene sɛ oh ɔpampaw dadi dadi wɔhwɛ abɛma ne kwan wɔ fie wobɛma ne kwan wɔ adwuma mu nso wɔyɛ enemy kɛseɛ against you wɔde aseɛ ɛdɔm na wohunu no. Wanhwɛ yie na wadestroy material things. Wei sɛe na ade sika wuram na wei asɛe na ade sika wuram na wei asɛe na ade sika wuram na nkwadaa no bi yare na ade sika wuram. Nti wo concentration a wɔ God's work so no a paralyze. Mepɛ sɛ na nɔpa yi obiara nya ne da hɔ. Amen. Na ɔhunu sɛ ewiase ɛnyɛ ɛdea. Gyeme so amen. Amen. Nti yɛwɔ battlefield. Hmm. Hwɛ. Hyɛ wo ho den. Mma Satan ntwi mfa wo so. Amen. Nsuro bayie. Mm. Gyeme so amen. Amen. Nsuro bosom. Amen. Nsuro obi biara this earth. Amen. Fear Lord, obey his command. Mm. That is great. Yes, that's all. Mepɛ sɛ nnanɔpa yi wo a wotie me tie ne yie. Na aman nyinaa bɛtane mo. Wɔsi aman no nyinaa bɛtane mo. Na ɛbɛto nipa bebree sintidua. Ɛbɛto bebree gye bɛto sintidua. Na obeyi wɔn ho ho ama. Obi bɛyi ne ho ama. Na watentane wɔn ho. Watentan yɛ ho. Hmm. Wade aseɛ. Yes. Na mepɛ sɛ woyɛ gyidini nnanɔpa yi a asɛm a meka yi hyɛ wo sɛ pɔm nsuo. Amen. Amen. Wate aseɛ. Hmm. Wobɛtumi aware akɔda efie bi mu te sɛ deɛ sonsono akɔda nkra ne mu. Ɔgye ne ho anyɛ. Yɛbɛtetew. Hwɛ. Mmabaawa asɔ ha. Mhm. Na aberewa asɔ ha. Na akɔkora ne ɔwɔ fie ankɔbɛka bi ama ho. Ɔno nso sɔ ha. Wade aseɛ. Na sɛ wo kunu no ankasa no, ɔno nso tetew. Ɛhɔ ne yɛbɛhwɛ wo gyidie. Ɛnkɔ baabi a wɔnyɛ nsuo sɛm. Oh, Ɛnyɛ ɔyere sɛm. Hold your faith. Amen. And pray to God. Gyeme so amen. Amen. Na wɔn a bɛgyina kɔ honam mu no, honam de wɔn bɛgu afiase. Revelation. Chapter 2. Revelation chapter 2 verse number 10. Revelation chapter 2 verse number, number 10. Wɔsi nsu amane a wɔde bɛhu biara. Tiɛ ni yɛ amaneɛ no ɛba a adeɛ a yɛtumi de gyina no ɛyɛ boldness. Good. Faith. Good. Gyeme so amen. Amen. If you panic, you lose. Ɛnoa no no. Hwɛ. If you panic, you lose. Bɔ binima ano ano no. Wọ́n yà sẹ́. Yes. Wọ́n si nsúra mani a. Wọ́n bɛ wúru bia. Na hwɛ wɔn honam de mu bi bɛ gu afiase. Wọ́n a bɛ turn to flesh no. Satan de wɔn bɛ gu afiase. Na wɔasɔ mo ahwɛ. Wɔasɔ mo ahwɛ. Na bɛ hu amane dadu. Wɔsɔ bɛ hu amane. Di nokura kɔsi owuom. Amaneɛ bi a wonam no. Say the truth. Ayi. Ɛmɛma nkwa abotire. Jẹ́mi sọ amen. Say the truth. That is the best. Ɛno no. Sika FM 89.5. Di nokorɛ. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Mepɛ sɛ ɔbadwemma a ɔtie me ntie me yie. Ɛna anɔpa yi, ɛdan ana awɔre o. Ɛdan na amu aba mu abu. Hmm? Ha, sɛ nyame asɛm yɛ poma na sa asɔre gyina hɔ. Amen. Amen. Gyeme so amen. Amen. Tie me yie. Sɛ nyame asɛm fa yɛ poma. Poma. Na sa asɔre gyina hɔ. Yes. Hwɛ yɛ na nkotodwe mu aho. Oh. Hwɛ yɛ na ɔlusu concentration. Mm. Gyeme so amen. Amen. Move forward. Mepɛ sɛ ɛnɛ ɛtɔ da bi ɔmo so na sɔfo awia nti wɔn nhyɛ nkura nyɛ nkura na mehyɛ wo. Ɛkyɛ sɛ ɔto gyidie mu. Gyidie mu that's all. No ano no. Gyeme so amen. Amen. Bible sɛ gyidie ne adeɛ a yɛne da so ho ahotɔsoɔ ne nneɛma a yɛnyɛ nhunu yɛn ho adansedeɛ. Teɛ. Gyeme so amen. Amen. Gyidie na maa wɔde sɛn Yona ɛda abɔnsu yam mhm. nanso wɔanhunu porɔ. Good. Gyidie na maa Shadrach, Meshach, Abednego ɛkɔda ogyam nanso ogya nhye wɔn. Oh. Faith is, uh, faith is important. Yeah, very, very important. Gyidie na maa Daniel ɛda agyata buom adekyeɛ ah. ne adehyɛn ah. nanso n'ataadeɛ anteɛ. Wɔsɛ gyidie deɛ ɔboa. Ti asɛm no ye. Nti Bible sɛ menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ gyedie nni mu a, obi ntumi, obi nni hɔ a ɔsɔ Nyankopɔn ani. Na deɛ ɔba Awurade nkyɛn ne sɛ ɔnye no ni sɛ ɔwɔ hɔ, na ɔyɛ wɔn a wɔhwehwɛ n'akyiri akwan no Katiafoɔ. Amen. Oh, gyidie. Hmm. Amen. Amen. Wonim sɛ gyedie na ɛde bu Abraham trenee maa no. Paa. Adeɛ Sɛ asɛm no ye. yɛni die no no. Mepɛ sɛ ɛnnɛ Ɔbadwemma bi a wotie me, hold your faith. Amen. Be strong. Mm. Gyeme so amen. Amen. Made nkasa mi nkyerɛ ɔsɔfo bi uh, First Corinthians fast. Mm. Second Corinthians. Second Corinthians. Uh, ɔsomafoɔ Paul. Na mani hunu. Yes. Second Corinthians 21. Paul asane ne ɔbrɛ. Monhwɛ. Yɛde kanfoɔ no bi. Paul ɛsɛn ɛne ɔbrɛ ateetee a ɔfaa mu. Ɔse na meka n'ani wuom sɛ yɛn deɛ. Paul se meka n'ani wuom. Sɛ yɛn deɛ yɛ mmerɛ. Yɛ mmerɛ. Nanso deɛ obi yɛ nam wɔ mu no. Nanso deɛ obi yɛ nam wɔ mu no. Meka no nkwaseasɛm mu. Paul se meka no nkwaseasɛm mu. Meyɛ nam wɔ mu bi. Meyɛ nam wɔ mu bi. Woyɛ Hebrifoɔ. Woyɛ Hebrini. Nso meyɛ bi. Meyɛ bi. Wɔyɛ Israelfoɔ. Woyɛ Israelni. Nso meyɛ bi. Nso meyɛ. Wɔyɛ Abraham asefoɔ. Woyɛ Abraham aseni. Nso meyɛ bi. Meyɛ bi. Wɔyɛ Kristo somfo. Woyɛ Kristo somfo. Meka no nkwaseasɛm mu. Paul se hwɛ. Meka no nkwaseasɛm mu. Ɛno koraa deɛ ka meka no nkwaseasɛm mu. Mekyɛn saa. Mekyɛn saa. Ɔbrɛ adwuma a ɛboro suo mu. Ɔbrɛ ɔbrɛ Ah. adwuma a ɛboro suo mu. Afiase da a ɛboro suo mu. Yɛde Paul kɔto afiase. Abele o. Ɛhwe a ɛtra soɔ mu. Ɛhwe a ɛtra soɔ mu. Owu amane a mannya mu nhunumu. Owu amane a mannya mu nhunumu. Yudafoɔ nsam abɔ me mmaa aduane a aka so baako. Judafoɔ nsam ɔno ara ne kuromfoɔ. Judafoɔ nsam o Yesu asua Yesu abusuafoɔ. Yɛbɔ ne mmaa tɛtile ɛna ɛmaa no nso no five times. Ɛmaa no nso no ɛnyɛ baa o. Ɛyɛ koboko. Gyeme so ame. Ɛnyɛ baa sɛ mfeɛ o. Ei. Ɛyɛ koboko. 39 times. 39 times 5. Anka so koro. Na wɔkaa me mpire mprɛnsa. Yɛka me mpire mprɛnsa. Na wɔasi m'aboɔ prɛko. Yɛsi n'aboɔ prɛko. Matɔ nsuo mu mprɛnsa. Adɛn nti na Saul ayɛ nyame dwumayɛni na saa amaneɛ wei nyinaa ato no? Anka nwanwa matɔ nsuo mu Yɛde no mprɛnsa. ato nsuom adekyea ne adesaeɛ mprɛnsa. Maburu mu adekyea ne adesaeɛ. Ɛpo bunu mu o, yɛhyɛ no sukɔ. Nnipa dasani sɛ Paul ka Nyame asɛm. Yɛde ne tiri hyɛ nsuom, ɛpo nsuom, adekyea ne adesaeɛ 3 days. Ɛy, akwantuo pii mu. Akwantuo pii mu. Asubɔntene asan mu. Asubɔntene asan mu. Adwotwafoɔ asan mu. Adwotwafoɔ asan mu. Amanifoɔ asan mu. Amanifoɔ asan mu. Amanaman mu asan mu. Amanaman mu asan mu. Kurom asan mu. Kurom asan mu. Ewura mu asan mu. Ewura mu asan mu. Ɛpo mu asan mu. Ɛpo mu asan mu. Anuanom atorofoɔ asan mu. Anuanom atorofoɔ asan mu. Adwuma ne ɔbrɛ mu. Adwuma ne ɔbrɛ mu. Apɛsire mu. Apɛsire mu. Ɛkɔm ne sukɔm mu. Ɛkɔm ne sukɔm mu. Abuada pii mu. Mmuada pii mu. Awɔ ne adagyam. Awɔ ne adagyam. Ah, deɛ ɛka ho nyinaa na Ɛtɔ bere bi koraa na na Paul nhyɛ ataadeɛ. Ɛɛ, deɛ ɛka ho nyinaa na nkyɛn. Yɛabo no atete ne ho na ɔyɛ naked. Ah, deɛ ɛka ho nyinaa na nkyɛn. Yɛbɔ no tete no naked. Ada na meyɛ Falasini na saa deɛ wei manfoɔ bow down to me. Mekɔ a ne ɛdi m'akyi. Na mabɛgye Yesu adie. Ne saa wɔyɛ nnɛ wei nyinaa menam mu. Ɛyɛ awo a nkoa ba mu bui. Gyeme so amen. Nanso James chapter 1 verse 12 ɛka asɛm bi. Yakubu eti baako nkyekyɛmu dumienu ɔse nhyira ne onipa ɔto ne bo ase sɔhwɛ mu. Ɔtɔ ne bo ase ɛwɔ sɔhwɛ mu. Na sɛ onya firi mu firi tɔtrɔtɔ a. Ɔbɔ mmɔden na ɔfiri mu fi a. Obenya nkwa abotire a Awurade de ahyɛ wɔn a wɔdɔ no bɔ no. Obenya nkwa abotire a ɔde ahyɛ wɔn a wɔdɔ no. Sɛ osi obi hwɛ ama ne nka so Onyankopɔn. Gyeme so amen. Mepɛ sɛ atiefoɔ etie me nnɛ. Yɛnwene ho James 1 verse 2 down. James chapter 1 verse 2 wɔsi nhyira ne onipa a Ɔse, Me nuanom. Me nuanom. Sɛ mohwɛ sɔhwɛ ahodoɔ bebrebe mu a. Tie ha yi, sɛ wohwɛ sɔhwɛ ahodoɔ bebree mu a. Mommu no anigyeɛ koraa. Na monhu sɛ mo gyidie. Ma wɔn ani nnye. Gyeme so amen. Amen. Ma wɔn ani nnye adeɛ bɛn? Ɛnnye. Ɛnnye. Eh, count it as joy. Na monhunu sɛ mo gyidie no sɔhwɛ yɛ boasetɔ ho adwuma. Boasetɔ ho adwuma. Wate deɛ mete ase? Mepɛ sɛ ogyidini bi a wɔtie me nnɛ. Awurade onyae wo. Onyae wo. Onuu ne ho sɛ wafrɛ wo. Onuu ne ho. Wate aseɛ? Yes. Awurade anya n'adwene so ɔrejecte wo. Kan na wunu sɛ saa nneɛma a wofam no nyinaa no ɔka kyerɛ wo. Ah. Sɔ gyidie mu. Amen. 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 Akwan te sɛ wokɔ baabi na ewura bu asi na nkasɛɛ ne nkokora nyɛ na. Wokɔ a na so mu na atwe gyeme so amen. Wokɔ a na so mu kasɛɛ kura tumi wɔ. Wopɛ aba a akwan no wagya. Prevent wo sɛ ɛma wo nkɔ. Mepɛ sɛ deɛ ɔtie me I think Second Peter 2:9. Second Peter chapter 2 verse 9. Verse number 9. Na Second Peter chapter 2 verse number 9. 9. Ɔse 2:9. Awurade nkyɛ ne bɔhyɛ sɛ bibulu sɛ ɛkyɛ ne First Peter chapter 2 verse number 9. Ɔse na mo deɛ moayɛ abusua a. Mepɛ sɛ atiefoɔ ntie me. Mekenkan saa quotation yi. Peter. Ɛyɛ Peter hɔ a. 2. Mepɛ sɛ deɛ First Peter. Second Peter chapter 2 verse 9. 9. Na Awurade nim sɛ deɛ ɔbɛyi wɔn a wɔde fɛre asum no afiri sɔhwɛ mu. Sɔhwɛ mu. Na ma watwe wo tin na so. Gyeme so amen. Amen. Awurade nim kwan a ɔbɛfa so ayi wɔn a wɔde fɛreɛ. Ɛsom no ɛfiri hwɛ mu. Na waba Psalms 34 19. Ɔsɛ ɔtene amaneɛ dɔɔso. Ɛdɔɔso Awurade gye ne nyinaa mu. Wankasa dubɔnyɛni. Hwɛ ne nnompe so. Wankasa obi a ɔkɔ asɔre Ɔsɛ gyangya. ɔteneneeni. Ɔsɛ teneneeni. Amaneɛ a ɛdeɛ bɛn? Ɛdɔɔso. Ɛdɔɔso. Nanso Awurade gye ne nyinaa mu. Gye ne nyinaa mu. Mepɛ sɛ ogyidini a wonam be very careful. Yes. Hwɛ yie na waba mu amu. Waba mu amu. Wadi ase? Isaiah 43. Wonya daagye akan. Verse 1. Verse 1. Ɔse. Mepɛ sɛ wo a wotie me nna anɔpa yi kenkan. Isaiah chapter 43 verse number 1. 1. Afei sɛ Awurade ɔbɔɔ wɔ. Sɛ Awurade a ɔbɔɔ. Jacob na wɔnwene wɔ. Jacob na wɔnwene wɔ. Israel ne kani. Israel ne kani. Nsuro. Nsuro. Agye wo. Mabɔ wo din na mafrɛ wɔ. Mepɛ sɛ wo ne sɛ nyɛ wo a wo tumi na ade kɔwura asɔɔdan mu o. Ɛyɛ wura wɔse. Mabɔ wo din na mafrɛ wɔ. Obi a wɔyɛ me deɛ nyɛ ɔyera ba. Wade aseɛ? Yes. Mabɔ wo din na mayɛ deɛ bɛn? Afrɛ wo. Na wowɔ me. Sɛ woyɛ awurade dea. Listen to this. Woyɛ awurade dea. Wɔse wowɔ me. Wowɔ me. Yes. Sɛ wode twa nsuo a. Wotwa nsuo a. Me ne wo na ɛwɔ hɔ. Me ne wo na ɛwɔ hɔ. Sɛ wode fa asubɔnten mu. Wofa asubɔnten mu a. Me mfa wo nkɔ. Meka wo ho. Na sɛ wonam gya mu a. Wonam gya mu a. Ɛnhyew. Ɛnhyew. Na ogyaframa renhyew. Ogyaframa renhyew. Na me Awurade me ne wo Nyankopɔn. Israel Ɔkronkronni ne wo Gyefoɔ no. Amen. Wonim sɛ Matthew chapter 28 somewhere 19 to 20 ne kan. Wɔsi me ne mo wɔ hɔ ɛnɛ ne nyinaa. Kɔsi wiase wiase deɛ bɛ. Awieɛ. Me nua baa aberanteɛ. Amane a wonam mu no. Amane a wonam mu no. Ɛnyɛ de bɔne. Meka kyerɛ wo sɛ so tumi tintim a Awurade de promotion bɛba. Amen. Without exams, there is no promotion. So ho den. Amen. Baabi a waduru no kakra bi no wawie. Oh, oh. Ɛma babubu ɔma. Oh. Ɛna wɔ ne nkɔ bankum anaa nifa. Oh. Nkɔ bosom so. Nkɔ malam hɔ. Nkɔ baabi biara nkɔgye nsuo. Kɔgye wɔyere ne adeade. Stand firm and praising God. Amen. Mmerɛ a waduru deɛ ɛden no, fa animuonyam To ayɛ ma Awurade. To To ayɛ ayɛ nnwom. Bible sɛ wobɔ nini a wonwo. To dwom. To dwom. To dwom. To dwom. Gyeme so amen. Amen. Wo obonyin a wonwoɔ. To dwom. Deɛ ɔnni bie ma Deɛ ɔnni bie mma no dɔɔso afei deɛ ɔwɔ bie. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Awurade ntintim w'ase. Ntintim w'ase. Nyame nhyira Nhyira wo. wo. Ɔnyɛ ɔkɛse Ɔnyɛ ɔkɛse. wɔ Yesu din mu.